baeɛ, na yɛwɔ Adwo so Boankra. Nti aberanteɛ no ɛɛ Akonya barima no tuu kwan. Mewoeɛ ɔno na ɛbɛyii me firii hospital no deɛ mennyi no boniayɛ. Nti later on na ne maame mo mpɛ sɛ me ne boy no bɛtena. Nti na dabia boy no sɛ menkɔpam ne maame akyɛ na mese menyɛɛ no hwee. Nti sɛ ɔse ɔmo mpere ma me ne no ntena deɛ a ɛne ɔnhwɛ ne ba na me nso me live me life. Ɛna afei aberanteɛ no twee phone frɛɛ ne maame ka kyerɛɛ no sɛ me mese akwadaa no nyɛ ne ba. Akwadaa no nso mayɛ bi mewɔ Accra. Second bi akwadaa no bisa me papa ɔwɛ ɔyare mahwɛ akwadaa no 4 good years ama ɛnɛ akwadaa no wɔ 4 years ɔkɔ 5 years. Ɛna mese sesei no so menti because of akwadaa no ɔyare na mefiri Accra baeɛ. Me madam afrɛ me sɛ wafa obi foforɔ. Mese da biara akwadaa no kɔ school a 40 cedis school fees koraa nnya mbaeɛ. Akwadaa hwɛ ɛnyɛ easy. Ɛna mede abɛdan me sɛ mesrɛ mo sɛ ɔse DNA no ɔpɛ sɛ ɔyɛ deɛ a mepɛ sɛ moyɛ DNA no ma me. Ɛno nti na mama mede baeɛ no. Ɔbaa pa, ɔse yɛfrɛ wo sɛn? Pakyɛ Mafia. Mafia, bɛɛma a yɛka n'asɛm yɛfrɛ no sɛn? Ben. Ben wɔ henfa? Dubai. Wo hyia no wɛn? Hyia no Boankra, Adwoso. Time bɛn na wo hyia Ben? Na wo kɔ he? Na wo yɛ dɛn? Na ɔno nso ɔkɔ he? Oh, Ben deɛ, m'adamfo bi na ɛde me kɔɔ kurom hɔ nom, ɛna me kɔ hyia no wɔ hɔ. Nti no, me kɔ hyia no wɔ hɔ nom na ɔmaa me bɛsesaa me nnoɔma, na ma rente dan wɔ Kumasi. Ɔmaa me bɛsesaa me nnoɔma nyinaa baa ne nkyɛn. Nti me koraa no, na me ne no nyinaa na na ɛte, nti na ɔmaame mu nyinaa nim me. a me ne wɔn nyinaa na na yɛte wɔ kurom hɔ nom, ɛna nyinsɛn baeɛ, ɛna mebɛbɔɔ me maame amaneɛ na wɔn nso de bɛtoo wɔn anim, ɛna maame no koraa bue n'ano sɛ, oh Mafia deɛ ha yi ara na yɛne no te, nti nyinsɛn no, yɛmpo akora, nti nyinsɛn no, ɛyɛ yɛn ankasa yɛn dea. Nti wɔn ara nso mewoeɛ no, wɔn ara nso so tuu kaa ba bɛhwɛɛ me nyinaa a me ne wɔn nni asɛm. Aberanteɛ, na wokɔ ne fie anaa na mohyia wɔ hotel? Me ne Nana ne na ɛte fie baako mu Efie baako mu wɔ ɔmaame mu, kurom na hɔ ɔmaame a? mu koraa nim Ah, ne mpakyɛw. maame mu fie hɔ a na na ate? Mpakyɛw, ae. Motenaa sɛn ansa na nyinsɛn no reba? Me ne no tenaeɛ no, yɛnyaa bɛyɛ 6 months or 7 months ansa na merefa yafunu. Nti wode too n'anim no, ɔdeny sɛ ɛnyɛ ne dea Mpakyɛw, anaa? mpakyɛw, Nti ɛbaa wannye. no sɛn na wɔsan firi w'akyi kɔka kyerɛɛ ne maame sɛ nyinsɛn, ah, wo sɛ akwadaa no nyɛ ne dea, ɛbaa no sɛn? Hmm. Ɛna meka sɛ mama na ɔmaame mo mpene so sɛ Wo me ne ne no no bɛtena. bɛtena. Ɛba Nti. sɛ ɔmo mpene so koraa no a, still woakɔ akɔhyɛ hɔ akɔnyem. Anyem. Ɛnti no. Ɛna meka sɛ me me ɔbɛ ɔno koraa na ɛbɛyii me firii hospital ɛma maame no nyinaa ɛba ɛndeɛ menyi no boni ara. Mahu o, but ɔse wo wo se, sɛ Nyinsɛn saa no na woka yi, mpakyɛw ae. nti ɔno no se wo wo se nyinsɛn no nyɛ ne dea, ɛna mebisa sɛ ɛbaa no sɛn ɛna wokɔ kaa saa sɛ akwadaa no nyɛ ne dea? Deɛ nti a ɛmaa manka sɛ nyinsɛn no nyɛ ne dea o, me me deɛ meka kyerɛɛ no sɛ wo maame mo mpene nti mentumi ne wo ntena biom, sɛ mɛtwɛn wo a wobɛba nso so no ne yɛ sɛ wɔn mpene ma wo no na ebi nso a na obi nso pɛ me nti tena wo baabi na hwɛ wo ba. Ɛna ɔno nso nte aseɛ saa na ɔno no kɔ change n'ano no kyerɛɛ ɔmaame mo sɛ me me se Ah okay, akwadaa na no yɛ sɛ nyɛ ne nyɛ ba. wo ara na wokaa Ɛnyɛ sɛ me na akwadaa no nyɛ mebue ne ba. m'ano ɛkaa saa Oh asɛm okay, no okay, kyerɛɛ no. okay. That's fine. Aberanteɛ no ɔwoeɛ no ɛdii sɛn ansa na ɔretu kwan? Pakyɛw, me woe me woo akwadaa no, ɔnyaa bɛyɛ 6 months ansa na ɔretu kwan. Me kura 6 months no koraa ɔtuu kwan no na megyaa akwadaa no ma me maame kɔyɛɛ adwuma wɔ Saa time nyinaa na Marefi. wote ne fie hɔ? Saa time deɛ na maba abɛtena me dan no a me rente no wɔ Korɔnom no. Ɔne hann maa wo anaa? Pakyɛw, daabi. Nyinsɛn no mu na ntɔkwa wɔ hɔ? Nyinsɛn, na ntɔkwa wɔ hɔ paa. Deɛn, deɛn na ɛde ntɔkwa no ba? Ɔyɛ nipa bi a ɔyɛ jealous. Sɛ yɛfa no sɛ ebi koraa no a, wo ne obi koraa rekasa koraa a, ɔsɛ wo ne bɛrima na ɛrekasa. Ɔgye me phone nyinaa sɛe ne maame. Ɔtwa kwan ba fie hɔ nyina. Ɛna duabɔ deɛ, ɔtumi bɔ na ɛkɔfa nsa na yɛasan adane. Bɛrima na ɔno ɔboro nnua. Ae na ɔbɔ paa. Ɛdeɛn na ɛyɛ a na ɛkɔfa duabɔ ba? Because sɛbi o, aberanteɛ ti wei wɔmmɔɔ dam na waka sɛ ɔsɔreeɛ a na ɔboro dua. Deɛn na Mama, ɛde ba? ɔyɛ nipa bi a ɔwɔ quick temper, like kakra bi a na ne bo afu. Deɛn na ɛde abufuo no ba? Deɛn na woyɛ a ɛma ne bo fu? Ɔno asɛm ketewa bi koraa ma na ne bo. Eti asɛm ketewa bɛn? Yɛfa ne sɛ ebi a wo ne ne ka asɛm koraa no, na wafa no abufuo na ne bo afu. Asɛm bɛn? Meta sɛ ebi a mekɔsra me maame mo. Ɔma wo nkɔ. Obi a menim no, ɔdwene sɛ ebi a biribi saa yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Anaasɛ ebi a mekɔyɛ biribi ɛwɔ hɔnom. Biribi sɛ sɛn? So onim sɛ sɛ ebi a menyem no sɛ mefa n'akyi o, sɛ deɛ yi o. Na wo ne no tenaeɛ no, wofaa n'akyi ma no kyee wo da? Me ne no tenae nso, mama mamfa bɛ, ɔno ɔyɛ nipa bi a wo ne no te a ɔnkame wo sɛ, mpo mekɔdware koraa a ɔdi m'akyi. Sɛ ɔmaame bɛka no koraa a, ɔmo kɔbisa ɛnɛ dɛn na mafi a ɔde ayɛ wo? Mama metu me nan sɛ kurom hɔ sɛ ɔmo bɛka no koraa a na obi etie me a, wo deɛ ma ɔmo mfrɛ. Boy no baako nnya baako. Ɛnneɛ sɛ wokɔ yɛ ane so nyina ɔtaa Ɛna wo. ɛnyɛ sɛ woke. Eei Ɛnyɛ sɛ. Ɔdɔ lastic papa bi nnwom ɔse ɔbaa a mese medɔ no mesane yɛɛyɛɛ sɛ akokɔ ee wei deɛ ɔsan ɔyɛɛyɛɛ sɛ akokɔ o kyɛ sɛ wokɔ yɛ ane so nyina latere nyina ɔsan wo na wasan ɔbaa yi a ɔkɔdware a ɔse yee menie ɔkɔ latere so a menie afei nyinsɛn baeɛ ade ntɔkwa ntɔkwa wowo wieɛ no ɔte mako. Ah, ansa na ɔrekɔ. Ansa na ɔretu kwan no. Mpakyɛw. Ɔno ara na ɛtoo akora no din? Ɔno ara na ɛtoo, ɔkaa sɛ ɔde no bɛto ne maame. Ɛna ɔmaame kaa sɛ ɔnhia, ɔka kyerɛ no sɛ me ba no koraa yɛ kotere ba. Oh! Ɔnhia me ba no wɔ ne, ne W'ase ne na ɛkaa M'ase saa? na ɛkaa saa asɛm no. Ɛma ne ba no ara na ɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ me. Ɛnɛ kotere ba no, ɔmmɛhwɛ sɛ ma wayɛ, wayɛ nipa. Adɛn, wokɔtenaa fie hɔ na ne maame ne wo Me ne asɛm no nni anaa? asɛm o mama. Maame no, mepɛ na, mede no yɛ me biribia. Me ne no nni asɛm. Nti menim the reason why a ɛtan no tumi baa saa just like that. Me ne no nni asɛm sei. Ɔkɔ kaa sɛ wo ba yɛ koterɛ ba sɛ bɛɛma no bɛka kyerɛ wo. Bɛɛma no ara nso na Eti ɛkaa saa wotumi asɛm no bisaa kyerɛɛ me. bɛɛma no sɛ ɛdeɛn na wo maame se mede ayɛ no a ɔmpɛ m'anim ahwɛ saa? Wobisaa no? Mebisaa no. Ɔse ɔmaame no deɛ ɔse mebisaa no sɛ ɔno ɔnya asɛm biara nka nkyerɛ ɔsɛ ɔmaame no saa na ɔteɛ. Na me nso meka kyerɛ no sɛ na saa deɛ a wo deɛ ɔngyaa me life ma me ma akwadaa no deɛ ɔntry sɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no ayɛ dɛ ama me efisɛ ɛnyɛ me nko ara na mewɔ akwadaa no mayɛ bi 4 years akwadaa no rekɔ 5 years wonnim no da bi akwadaa no sɔre a me papa me papa wonnim akwadaa no. Wo ne maame no nnya ntɔkwa biara Me ne da? no nnya ntɔkwa mama me ne no nnya ntɔkwa na m'ano so nkasa ntia no da. Na saa 4 years no wode akwadaa no akɔ fie hɔ? Memfaa no nkɔɛ me papa na ɛbaeɛ na me papa atu kwan nso ɔnnim bɛrima no nti wo deɛ ɔkɔbisa the reason why nti a bɛrima no awo ba a wɔse wɔnhwɛ ne ba. Me papa kɔeɛ a asɛm a wɔsan ka kyerɛɛ me papa ne sɛ me mese akwadaa no nyɛ me ba. Me papa so ade a ɔno nso ɛda n'ano ara no no ɛna ɔno nso so wanni akyire bio. Wɔkaa sɛ wɔbɛfrɛ me papa ɛna up to now wɔamfrɛ. Nti me nso Ɔde akwadaa no kɔɔ fie hɔ? Me papa amfa akwadaa no ankɔ, ɔno nko ara na ɛkɔɔ hɔ. Ɔkɔeɛ nti ɔkɔeɛ deɛn na ɛsiiɛ? Ɔno kɔeɛ no asɛm a ɔbɛkaeɛ ne sɛ wɔse me mese akwadaa no nyɛ me ba. Nti animguase no Ɛnyɛ adɔɔso. wɔn ba. Yeah, nti adɔɔso. Nti deɛ ne deɛ deɛ ɛsɛ akɔyɛ me sɛ ɔsan baa Ghana o. Da bɛn? Boy no aba Ghana kɔ a madamfo bi kɔhuu ne frɛ me. Ɔka kyerɛ madamfo no sɛ sɛ wɔn nim na sɛ wɔba ma amaneɛ sesei a, nti ɔbaeɛ manhu hwee. Sesei ne dɛ, wokasa a, Mpakyɛw. ka asɛm si asɛm so na yɛnte deɛ woka. Ɔnim na sɛ ɔbɔ me amaneɛ sɛ wɔn aba a, Okay. ɔmfa wɔn ho nkyɛ wɔn. Nti obiara a ɔsuro sɛ ɔbɛka akyerɛ me sɛ sei na me papa nso kaa sɛ wɔn nso wɔbɛma mmuaeɛ Ɔbɛka nti, akyerɛ me sɛ na mete sei. so. Yee, sei madam. Woka asɛm no a, wohu sɛ yɛsi yɛ yɛnni hɔ. Enti deɛ wɔka no na w'asekyerɛ aka no yie na woyɛ sei ne ayi ne saa adeɛ no a, yɛnte aseɛ. Mpakyɛw, mate. Woate aseɛ? Mpakyɛw yoo. Nti ɔbaa Ghana no, ɔkyɛɛ kakra? Mpakyɛw, ne deɛ mentumi nkyɛ, but wohwɛ mu a, wɔbɛka ɔkyɛɛ kakra. Na da atwa to a wo ankasa wotee ne nka yɛ da bɛn? Menkae. Bɛyɛ 4 years akyi no. Menkae, wablɔke me baabiara. Wo sɛ ɔwɔ country bɛn? Dubai. Dubai. Mpakyɛw. Eh, Dubai deɛ sɛ ɔbɛtumi aba abɛyɛ DNA, woaka akyerɛ no? Ɛno, ɛna meka sɛ yɛ, yɛ, yɛfrɛ ne maame no deɛ a, ɛno Dabi, deɛ. meka, wo ankasa woaka akyerɛ Ɛna meka aberanteɛ sɛ no? mama, wa, wablɔke me Wablɔke o. baabi a menhu no hwee. Akora no yɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɔbaa, ɔte akyire ha yi. Ɔno deɛ yɛntumi nfa ne mma mu. Nti ɛsɛ yɛbisa no yɛma amanfoɔ hu sɛ ɔyɛ ɔbaa anaasɛ bɛrima. Mpakyɛ Ahaa. ɔyɛ ɔbaa. Nti ɛsi mpakyɛ momfrɛ Asew ma yɛn. Yɛwie a na yɛafrɛ aberanteɛ no a ɔwɔ Dubai no nso na yɛahu deɛ nti a wɔno ankasa hu no sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Wase yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ no Awura Abena. Ɛna wo nso ɛ? Mpakyɛ Mafia. Auntie Abena makye ɛ? Hello. Hello Auntie Abena good morning. Morning o. Auntie wei deɛ wankasa wo name Frimpong maame nso me de Abena ne yɛ kasa yi na wase mafia wɔ ha asɛm a ɔde abɛto yɛn anim ne sɛ wɔne wo ba abranteɛ awo akora no anya mfie nnan 4 years nie sika mma ntoma mma diapers mma aduane mma biribiara mma wɔkɔ kaa abranteɛ no se wɔno na ka sɛ akora no nyɛ ne ba nti wɔnhwɛ no mpakyɛw asɛm yi wonim mu bi? M'afi ase ase deɛ akwadaa no yɛ ayi kwa kwa bii ba. Ae m'afi ase kwa bii ba nanso mo se mo nsom. Wabɔ dam m'afia no. Wo se akwadaa no ɛnyɛ wo ne ba no no ɛde asɛm biem. Wɔ se akwadaa no nyɛ me me ba no ba. Na ɔde no ama no afei deɛ ɛna m'afia ɔsa aka bie mu. Auntie Abena, time bɛn na Mafia kaa sɛ akora no nyɛ Kɔbii ba? Wɔne me ba no, waka kyerɛ me ba no, me ba no, me, mo nya ne nɔmba no sɛ mo frɛ no a, ɔbɛbɔ ayi no akyerɛ mo. Wɔne a wadi ka de mo akɔ akɔma agu m'anim ase awie, kɔla ketewa, wɔne wɔni agu m'anim ase awie. Ɛdeɛ baabi asɛm nni mu hwee. Maame na woka kyerɛɛ wo ba Kɔbii sɛ time a ɔwoeɛ no a Kɔbii de akora no too no, wɔse woka kyerɛɛ Kɔbii sɛ akora no yɛ koterɛ enti wompɛ akora no sɛ yɛde no bɛto, ɛyɛ ampa? Meme sɛ akora no yɛ koterɛ, ayi m'afie na mebɛtua ne ka papa, me, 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 menim ɛba bɔ, menim ɛba bɔ. Ɛna ɛyɛ me nwanwa no sɛ wotumi ka sɛ nipa yɛ koterɛ. Auntie, madam, m'afia no, wadi ka agu m'anim aseɛ wɔ akoma FM. Me nua no wɔn aburokyire o, me me mma o, wɔn ayɛ o, wɔagu m'anim ase awie. Me ne nni hwee ka. Ɔmfrɛ bɛ bɛɛma no na ɔne no nkasa mepaakyɛw. Auntie Abena mpakyɛw animguaseɛ bɛn na animguaseɛ bɛn na ɔde gu wo Auntie Abena? Wo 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 se me me ɔse me me sɛ akwadaa no yɛ ɔyɛ koterɛ wɔyɛ ne tiri so bɛtumi abɔ nipa ana ɔka sɛ saa ɛba no nana no menni bi na me ma bɛka kyerɛ sɛ ɔno ne ba yɛ koterɛ ɔho. Hello Auntie Abena mepakyɛw wo se wagu w'anim ase ɔne ne maame animguaseɛ bɛn na wɔde agu wo? Wɔ wɔ wɔn de me kɔ Akoma FM Akoma FM bɛyɛ 3 years ni wɔnyɛ gu m'anim ase awie. Daabi ɛna mebisa sɛ animguaseɛ bɛn wɔde wo kɔeɛ no ɛdeɛn na ɛkɔyɛ animguaseɛ wɔ ho? M'afia no ka kyerɛ me sɛ wɔ deɛ ɔno na ɛhwɛ me ɔno na ɛhwɛ me sɛ ɔfiri Kumase ba no sɛ wɔ wɔ wantɔ adeɛ ammrɛ me ama mannoa aduane a memma no aduane nni. M'afia bɛtumi ahwɛ me. Wo deɛ ɔne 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 bɛrima no kɔkɔ hyia no me ɔ ɔ ɔmfrɛ bɛrima no m'afia no me sɛbi sɛbi menkɔdii twɛ na mawo me me sɛ ne ne ɔno ne ba yɛ kɔtɔ. Auntie Abena watutuo pee. Auntie Abena, Papa, time a maame. Mafia ɛba bɛtena fie hɔ no, wo ne ne nyaa ntɔkwa bi da anaa? Mafia baeɛ, wɔde ntɔkwa na ɛbaeɛ, wɔbɛgu m'anim ase, wɔayɛ me papa. Mafia, wɔ Ah, wɔ wɔ ɔbɛtena wɔgu fie hɔ a m'anim na nyinaa. ɔne Kɔbi retwe mpena no, ɔsan bɛyɛɛ o. Wɔyɛ me papa. Mafia. Mama, Sɛ ɔse me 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 sɛ mama, me me ba no yɛ koko tɛ. mama, Me me sɛ. mama, hwɛ wokɔ asɔre o, mama mepaakyɛw wokɔ asɔre, ɛna nnipa dodoɔ nso na ɛtie yɛn, sɛ wobɛka nokorɛ a wowɔ mma no bio, me ba yɛ m'ano kasa tia wo, medi w'akyi ne wokɔ afuom ɛso bayerɛ, ɛhuhuru wo nkukuom na wo mmabaayewa no te hɔnom. Meda ase. Meda ase wai. Wowɔ mma no bi nko ara deɛ mama. Wowɔ mma no bi nko ara deɛ. Meda ase. Mene mbie m'ano nka hwee nkyerɛ wo efisɛ nkurɔfoɔ na ɛhwɛ yɛn. Eti deɛ ɔbɛka biara ka. Meda ase wai. Ɛnɛ deɛ worebue w'ano aka sɛ akora no me me na meka kyerɛ wo ba no si sei. Mete fie no a mete fie no a mebaeɛ no a mesom wo no ɛno deɛ woanka saa asɛm no. Meda ase. Meda ase. Meda ase. Oh, meda ase. Ɛna gyaa wo ba no na ɔnhwɛ ne ba. Ɛna mepaakyɛ o gyaa wo ba no na ɔnhwɛ ne ba. Sɛ wonim sɛ wo ɛnyɛ wo na anyinsɛn me gyaa wo ba no na ɔnhwɛ ne ba oto maame. Mepaakyɛ o gyaa wo ba no na ɔnhwɛ ne ba. Sɛ wayɛ wo ba no saa no, gyaa wo ba no na ɔnhwɛ ne ba. Ah, nti gyaa no. Sɛ wonim sɛ ɛnyɛ w'asɛm a, gyaa wo ba no. Na wo ba no, na ɔnhwɛ ne ba. Gyaa no na ɔnhwɛ ne ba. Wo ba Sarah woyɛ deɛ, ɔnhwɛ wo ba Sarah mma wo. Wo ba Sarah woyɛ, ɔnhwɛ wo ba Sarah mma no, na ɔngyaa ne ba wɔ hɔ. Wahu? Sɛ afei deɛ woakate no. Wo ba Sarah yɛɛyɛ deɛ, ɔngyaa wo ba. Ɔngya ne ba no wɔ no ɔnhwɛ wo ba Sarah mma wo. Saa na wohwɛ. Me deɛ menka hwee mama deɛ wopɛ biara ka kyerɛ me. Sɛ wonim sɛ wonim wo hwɛ na gyaa wo ba kwaa bi na ɔnhwɛ ne ba no. Why? Ɔbaa pa, wonyɛ sure sɛ wode abufuo aka sɛ akwadaa no nyɛ ne ba? Mama, menkaa hwee. Boy no menim no. Ɔyɛ nipa bi a sɛ ɔne wo te a na sɛ woanhwɛ yie a da biara ɔbɛma woayɛ nipa bɔneni. Hello Auntie Abena. Auntie. Madam. Auntie Abena wonim akoraa yi sɛ ɔyɛ wo nana a sɛbio daakye ɛyɛ wo ankasa wo dea enti wo ba Kɔbii ɛne ababaawa yi ɛna ɛkɔhyia twe mpena a yɛse nnipa aba mu nti sɛ Kɔbii koraa mpo ɛna abɛka akyerɛ wo sɛ ababaawa no se akoraa no nyɛ ne ba a wotu anamɔn ɛkɔbisa abaayewa no sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔna aka Awo hello. Hello, awo from Boma. Yes dear, me pacho auntie Abena nie. Me pacho oba pa ya mi mi fie fie ne Awurabena. Awurabena bɛn a? Eh, maame no me fie fie no no. Okay. Sister ba panyin no. Ti maame asɛm yi deɛ na wonim wɔ ma wo? Asɛm a menim ne sɛ ewiase deɛ wote wiase a ɛnokorɛ ɛyɛ baako. Abaayaa no wɔbaa me nana ne hɔ wɔne nnɛteɛ ɛna wawoɔ. Wɔwoeɛ no, naawɔtwe wɔde sika kɔ. Da koro mewɔ hɔ ara, naawɔtwe no a wɔamfa sika ankɔ no a adeɛ kyeeɛ no, wɔne wɔn maame mmienu, wɔn ba bɛbobɔɔ nnua ma ɛyi Boantafoɔ nyinaa pu bɛhwɛɛ maa ne sewaa bi na frɛeɛ ɛna wɔn danee Mama mpakyɛw metumi bisa wo asɛm mpakyɛw dabɛn na yɛbɛbɔ nnua no. Wobɛbɔ nnua no wo wura fi. Oh ma mepakyɛw mo yɛ mpanyinfo o hwɛ ayɛ ɛma mo ntrae sɛ mo bɛyɛ adeɛ a efisɛ mo toɔ no mo nyinaa mo wɔ mma o hwɛ mo wɔ mma ewiase o saa na mo yɛ yɛ a mo de yɛ kubla kubla ani ani bere yɛ a wɔyɛ wɔ ba no adi kan wɔ baako mo yɛ saa na mo ma mo ba no wowo wowo saa ade na ɛda abusua no mu a mo yɛ saa mo nyan saa wae. Monyae saa na woyɛ panyini. Panyini nyɛ saa. Sarah no a moyɛ a moyɛeɛ no, Sarah no a ɔwoeɛ no, Sarah no ɔpapa no ɔnhwɛ no. Obi de bi di mo ɛnyɛ mo dɛ. Enti monyae mo ba no na ɔnhwɛ no. Why? Na mo ba Kwaabi no menyi no boniayɛ. Kwaabi tuu kwan kɔɔ Dubai na ɔhwɛ akwadaa no wei yie a, ɔdi ka ɔde ɔka kyerɛ ɛ ɔfrɛ maame no ka kyerɛ no sɛ ɔde akwadaa no reto no. Woka kyerɛ no sɛ wonhia me ba biara wɔ w'abusua mu. Momma Moyɛ yɛntie baako. mpanyimfoɔ. Momma yɛntie baako. Moyɛ mpanyimfoɔ, ɛyɛ a monka nokorɛ. Mo sɔre a mo se akora atwa ntorɔ. Ɛyɛ a monka nokorɛ. Wokɔ asɔre. Maame ka nokorɛ wai. Ɛnɛ deɛ asɛm a wobɛka no no wahu. Sɛ kurom hɔ nom sɛ maba bɛma kwan akɔ wɔn yɛn fie kurom hɔ nom. Me ba yɛ kɔ abi na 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 ɛ n'asetena mu te sɛn. Me na na me tɔn indomie. Maame no nyinaa bɛtena me nkyɛn. Ɛna kɔ abi nya bi na odidi. Wo maame na ɔne ɔba na mo ntam te sɛn. Ɛnɛ deɛ watu kwan akɔ Dubai nti no wo ne no abɛyɛ baako sɛ wɔnyae ne ba hwɛ. Na wo ne wo ba na ne ntam te sɛ wo nso wo ba no anwo fufuo koraa na aduane koraa na mo ma me. Menye mo, ɛkwan a mode me faa so ɛyɛ asɛm ketewa. Afia tie w'ase na yi n'ano. Wontumi nka nkyerɛ wo sɛ gya kɔbi nyaa ne ba hwɛ. Ɛnka saa nna meka kyerɛ wo sɛ nya aboterɛ. Ewiase yɛnnye hwee. Wɔno ne ba baa wawo bi ne ne kunu nhwɛ no no wɔɔka. Adɛn nti na ɔbɛka kyerɛ kɔbi sɛ ɛmo ɔnhwɛ ne ba no. Nya aboterɛ Marcia na wonyini. Ɛnyɛ kasa bebrebe no a wokasa no ɛno na ɛbɛyɛ adwuma o. Wo ba no seesei koraa na wode fifire, wɔnya nyini, eti nya aboterɛ na kɔ fam, wate? Nya Kyere aboterɛ. mate, ɛno nti na manya aboterɛ na mede aba, na asɛ asɛm a m'asew no reka no, ɔrebu agu me so. Mo nyinaa mowɔ kurom hɔ bi, mohu ibu a maboa Kwaabi, maboa no paa, Nya aboterɛ. akora. Sɛdeɛ woresi kasa no, asɛ wo kasa no ɛden, me ne ɔbaa pa Frempɔmaa na ɛrekasa, ɔwoo me, me ne no na ɛrekasa, eti wo sɛ asɛm bi, question bi wɔ hɔ a wayi, ɔfrɛ me a me mɛyi ano, na wo nso ɔbisa wo, eti nya aboterɛ. na menka asɛm no, na ɛyɛ w'ano na ama asɛm yi nyinaa aba. Wo papa baa yɛn kurom no, me na metem bi. Wo papa nante baa yɛn kurom no, na metem bi. Enti nya aboterɛ. Wate, ewiase kukuruku, yɛmfa nyɛ hwee. Ɔnsɛ seesei akwadaa a wɔntumi nyaa 10 years nya yi, wo ho kyere wo sɛ ne papa nhwɛ no. Ɛyɛ w'ano asɛm. Wate? Awo. Ɔnyɛ ne hwee o. Hello, awo. Tumi ba hanom sei. Kubra no, yɛ a woka ne ho asɛm, wɔ ba amia ne Hello, maame. Ma yɛmfa Kubra deɛ no nto nkyɛn na yɛnkɔ yɛn anim. Asɛm no, wo ankasa wo se ababaawa yi na ɔba fie hɔ nti maame mpakyɛ o, wo nana no, Kɔbi bɛka kyerɛɛ wo sɛ abaayewa yi se akwadaa no nyɛ ne ba no, anammɔn bɛn na abusua no mu tu faa ho? Anammɔn deɛ meka kyerɛ wo ɔbaa pa, yɛantu anammɔn bi amfa nti da koro yɛwɔ hɔ na ne papa baeɛ, Kubra ne papa. Wɔbaeɛ no, ɛna Daabi, Mafia papa nyɛ Kubra. Ei, mm, ayi, Guy ne papa baeɛ. Ɛnna ɔne yɛn tenaa ase sɛ, asɛm no a ne ba no kaeɛ no, wanka no yie, na ɛyɛ nokorɛ sɛ abufuo na ɔde kaeɛ. Enti wɔn deɛ wɔaba sɛ anka boy no nyɛ na anka yɛnkɔyɛ DNA. Time a wo papa baeɛ yi, boy no ɔnni ha. Ɛnam asɛm a wokaeɛ nti, akwadaa no nso sɛ seesei ara na waka sɛ akyɛ na wɔhwɛ akwadaa no ma no nyini, ne sa sɛ wɔkɔyɛ DNA na ɛnyɛ ne ba a, na wɔyɛ no dɛn? Wɔno ara Marcia no na ɛkaeɛ o. Me deɛ deɛ menim sɛ akwadaa yi nso ɔbɛtenaa ha na ɔwoo yi, na deɛn nti na ɛbaeɛ a wotumi ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ ne ba no no? Me, menim wo. Ɛyɛ Awurabena no, ɛyɛ me sista ba, me piesie no no. Wahu? Enti ewiase, aboterɛ deɛ ɛyɛ. Akwadaa yi, yɛne wo na na ɛteɛ. Nokorɛ sɛ barima deɛ, ebi wɔ hɔ a wokɔ kɔware no a, wobɛ, wobɛhu no no, na ɛnyɛ. Ɛyɛ kakra na ayɛ yie. Akwadaa no, wofaa no, ɔyɛ akwadaa ketewa. Sukuu time koraa na ɔne kub, ɔbaa no woeɛ a ɔmaame hwɛɛ no. Enti wobɛfaa no, ɔnni adwumayɛ. Wɔyɛ kɔnsorɔ. Wɔnya bi a na wakɔyɛ na waba, wo nso na wotɔn indomie, wo ne no na ɛyɛ na mo nyinaa mo tenaeɛ na wonyem ho. Ewiase deɛ saa na ɛteɛ, obi wɔ hɔ wodi kan akɔ aware akɔtɔm na ɛyɛ sika, ebi wɔ hɔ nso a wobɛkɔ akɔtɔm na ɛnyɛ, ɛno nkyerɛ sɛ wasɔ obi wo nso wahwɛ no bi. Ɛna wɔkɔeɛ no koraa no ɛda no a wɔforo kaa kɔduru Dubai adeɛ kyee na wofrɛ no na wobɔ akwadaa no dua. Wode ne ba kobra ba no da aseɛ sɛ ɛnya na akwadaa no ɛ nsuo no mfa no nyɛ aseda. Ah maame gyina so ma me na memmisa m'afia because saa duabɔ no deɛ ano ɔden sɛ wobɔbɔ barima dua na wode ne ba panin ada ase ante ampa. Mampakyɛw, asɛm a moka bia nni hɔ nom a ɛwom. Woamfa kubla ba no Mambɔ anna ase. kubla ba bia sɛ kubla ba ne sɛ, na mpo koraa kubla ba no koraa me koraa na meka kyerɛ boy no sɛ woawo ba eti dɛn nti na wonhwɛ panyin nti obi koraa kyenkyen koraa ɔbɛka sɛ ebia na saa tam so na emu nyɛ ɛmma boy no bia ne sɛ na maame yi kɛn saa tam na emu nyɛ mia na na meyɛ na mehwɛ boy no sɛ boy Wase no bisa bɛka me w'asɛm koraa tie no. Ɛna me se woammɔ ne dua. Me mebakyɛw mebɔ ne dua tam bɛn mebakyɛw evidence na mede bɔ ne dua no sɛ biribi ayɛ evidence ana mama meboa eti sɛ evidence no wɔ sɛ mebɔ ne dua mo improve evidence no. Mama mo yɛ mpanyinfoɔ mesrɛ mo mo yɛ ɛna me ha na me ba no mama sɛ me ne mo ba abɛko o sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛhwɛ akora no nti na me ba yɛ kwaa bi ne ɔhwɛ ne ba no. Menyi Kwabi boni ayɛ. Kwabi ne ɔhwɛ ne ba awura ma ɔto akora no din a ɔkaa sɛ ɔde no reto ne maame. Ɔmaame ka kyerɛ sɛ sɛ ɔnim na sɛ ɔde akora no to no a, deɛ ne maame no bɛka akyerɛ boy no bia na boy no ka kyerɛ me. Deɛ ne maame no bɛka akyerɛ boy no bia na boy no ka kyerɛ me. Enti sɛ boy no bɛka kyerɛ mo yɛ obi a, anka mobɛfrɛ me sɛ afie ɛyɛ ampa sɛ Kwabi sɛ akora no nyɛ ɔba na mo nso moatie m'anum kasa. Mo yɛ mpaninfoɔ mpamakyɛw ayɛ ma mo nyɛ saa asɛm a ɛnnim momfa nokorɛ nto nto deɛ ɛnnim na momfa ɛmmu sɛ afie ayɛ sei ayɛ sei boy no ankasa na mehia no. Awo. Mebɔ ne dwa tam bɛ ma ma mepaakyɛw mebɔ ne dwa tam bɛn mepaakyɛw mebɔ ne dwa tam bɛn. Wɔdii kan kɔɔ Dubai no ansa na wɔreba no, wɔammɔ ne dua ansa na dua no da hɔ a ɛda so da hɔ. Mepaakyɛw me mmɔɔ no dua ɛna na ɔsan hwɛ me no ɛna sɛ nka ɛnya me o mama mepaakyɛw sɛ me bɔɔ no dua a ɛna sɛ dua no ɛda so da wei ɛna sɛ nka ɛnya me na ɔbrɛ me sika ma me di ɛhwɛ ne ba no ɛna sɛ nka ɛnya me. Ɛna me se ne wɔhwɛ no wɔfɛ w'ani abere yɛ. Ɛna me se mama mepaakyɛw o hmm. Oh ayɛ akwadaa kasa yie wate. Ma mpakyɛw, wo nso so asɛm no a woka no, ka, ka deɛ ɛwom, ɛnka deɛ ɛnim. Ka deɛ ɛwom. Na afidie kɛseɛ ne yɛn nyinaa yɛwɔ so, ka deɛ ɛwom, ɛnka deɛ ɛnim. Ɛna me se wo evidence a mede bɔ ne dwa no, ma mepakyɛw wɛn. Waseɛ no nsi, yɛntie baako. Sɛ akwadaa ketewa meka asɛm ato so sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ woammɔ akwadaa no dua amfa kubra ba no anna ase ɛna me megyina hɔ ɛma ne mansa nyinaa tie sɛ ɛnyɛ nokorɛ a Nyankopɔn Wɔn na aweretɔ wɔ no, wɔnnye me nni, na mmom ɛyɛ nokorɛ na wogyina nnipa anim na wopɛ sɛ wogu nnipa anim ase, ɛna woka, wo so mesama a woma nyame. Hello Awo. Ɛno ano no. Enti wo nana kɔbii ka kyerɛ wo sɛ ababaawa yi abɔ ne dua no? Motuu anamɔn frɛɛ abaayewa yi ka kyerɛ no sɛ wɔnhwɛ na ne dua no? Mofrɛɛ no? Wɔ, wɔ, wɔyɛɛ rekɔɔdin no bae, saa time no wɔwɔ hɔ. Wɔyɛɛ rekɔɔdin no bae, ayɛ a ɛyɛ nokorɛ. Yɛfrɛ wo ma afia no, wo so wonni dua bi a wodane. Ɔmaame so ɔma ne nane, ɔmaame so ɔma ne nane. Ama dua no da hɔ. Na ɛne ɔbaa In fact, ɛyi kɔ asɔre dɛ, mímí se maa nane. Na mi kura bi abɛmina ndɔka bi da. Mi nye bi da, na mi nye bi so da. Ebi da, na mi nye bi so da. Sɛ mímí nko nko bɔ dua sɛ mímí na ne nane. Gyigyi. De bɛtu anim, yɛn nyina de bɛtu anim yɛ biribiara. Akwadaa yi hwɛ ne kama. Hwɛ akwadaa yi kama. Ɔwɔ me. Hello, awo. Awo. Hello. Yee, kasa wɔ studio a, mempɛ saa o. Hello, awo. Hey, awo. Maame, sɛsɛ deɛ yɛsɛ ɛkɔm gyea ne me. Ababaawa yi asem a ɔde baeɛ ɛne sɛ wɔne Kɔbii ɛna awoɔ. Maame mpakyɛw mo tie me? Oh me tie ɔdɔ. Mate wɔ sɛ ɔne Kɔbii ɛna awoɔ. Ɛna mmaayaa ne mmeranteɛ asɛm ebia na abufuo bi kɔbaa baabi ɛna nsɛnkaeɛ bi ankɔ yie nti yɛɛ yɛte mpata dwa so. Yɛpɛ sɛ yɛba mu na Kɔbii wo ne no kasa. Sɛsɛ ne number koraa no yɛnnya. Yɛfrɛ no nso so a, deɛ ababaawa yi wei yɛfrɛ a wablɔke nneɛma ne adeadeɛ nti wayɛ ɔbaatan, wo ne Kɔbi nkasa na wɔnhyɛ aseɛ nhwɛ ne ba no. Akyire yi wɔbɛduru Ghana na sɛ ɛhwehwe n'aso, maame ma menwie, ɛhwehwe n'aso na ɔpɛ sɛ ɔyɛ DNA a, yɛwɔ ha a yɛretwɛn sɛ ɔbɛtumi aba abɛyɛ DNA no. Wai? Mate, mate, na deɛ ɔwɔ ne sɛ wofrɛ no koraa no, wofrɛ me ba no, wabɔ ama akwadaa no, wantumi amfa amma wabɔ ama no sɛ nokorɛ. Enti ɔno nso sɛ ɔwɔ adwuma mu na ɔno nso bɔ baeɛ sɛ ɛnyɛ sɛ anka akwadaa no ɔnhwɛ no ɛnam asɛm a ɔkaeɛ nti, seesei aka kakra bi na waba. Wɔpɛ sɛ wɔba na wɔbɛyɛ DNA no na wɔsi so sɛ DNA no si so sɛ ɛyɛ ne ba no no ansa. Me deɛ asɛm nokorɛ no. Mate nti maame deɛ meka no a wo ne ne nkasa mate wo ne ne nkasa na ɔnya mmaeɛ yi deɛ wɔmpɛ kakra nsɛn ne ababaawa yi na wɔmfa nhwɛ akoraa no. Me deɛ deɛ maka Ɔmaame yɛ mabɔ kɔma no sɛ wɔn deɛ deɛ seesei akɔduru mpanimfoɔ anim, nnipa anim deɛ nti bosome so na kakra bi a ɔbɛnya no, wɔno ano asɛm ne sɛ asɛm a akwadaa no kaeɛ no, ɛnyɛ adeɛ a ɔde taze bɛbrɛ nkɔsi sɛ ɔbɛba na wayɛ DNA na wagye atom. Ba wei deɛ yɛredwane atoa wo sɛ wo ne no nkasa bosome so a wɔmpɛ bi mfa mmrɛ no kɔsi berɛ a wɔbɛba na yɛn nyinaa yɛahwɛ DNA no ho asɛm. Wai? Mate me dɔ. Ɔbaa pa Nyame nhyira mo paa. Yoo maame. Deɛ ɛbɛsi biara yɛne no bɛkasa. Wo deɛ deɛ ɛbɛsi biara kyerɛ sɛ yɛfrɛ wo ae me dɔ. Mepɔn koraa mɛfrɛ wo. Yoo yɛda ase nti mafia yɛbɛhwɛ na wasɛnde akora ne sika na afei time so na ɔba bɛduru Ghana na yɛayɛ DNA na wankasa nso kaakae wo tirim a. Time a ne kɔbii te no, obi anyɛ. Obi anyɛ. Obi anyɛ. Mafia, me I'm for sisterhood o, wonim na ama m'anim gu ase. Mpakyɛ ma w'anim gu ase da. Obi nso anyɛ yi biara. Mama, obi a mɔ. Obi anyɛ sɛ hwɛhwɛ m'anim. Obi anyɛ. Ɔno kɔ ɔma agabo. Mate, nti nyame yɛ adom a sɛ kɔbi bɛduru a yɛbɛhwɛ na yɛayɛ DNA. Nti maame, ka w'akoma to yam. Why? Wahu sɛ mmabaawa ɛduru baabi a kasa ne ntɔkwa ne ade no, wo werɛ bɛtumi koraa afi ho na waka asɛm bi a woakɔmete. Sɔfo bi ɔse m'ani baa me ho so na makɔmete. Sɔfo abɔ dua. Enti mesrɛ wo yɛntwɛn kɔbi bɛduru a yɛbɛyɛ DNA no. Why? Mampakyɛ na me question no. Bisa ma me. Ɔmo bɛhyɛ aseɛ ahwɛ no ansa. Me mepɛ sɛ DNA no Ɛna deɛ meka ɔbɛyɛ kyerɛ no wɔ sɛ sɛ bosome so a. ɔhwɛ no ɔmfa ne sika Yeah. mmerɛ sɛ ɔba na Sure. DNA no sɛ ɛnyɛ ne ba a ɛka bi a wabɔ biara no me ma afia mɛtua. Mate. Na ɛyɛ ne na ɛyɛ ne ba nso deɛ a. Ɛka a wabɔ ato akyire biara no Biara no ɛno ɔnyɛ nso ready sɛ ɔbɛtua. ɔbɛtua. Ɛna maka akyerɛ no sɛ ɔne ne nkasa na ɔmpɛ sika nsɛn ne ne till sɛ ɔbɛba abɛduru Ghana. Wai? Alright, nti abusua na deɛ akɔ akɔsie no no nti Nyame yɛ adom a yɛne Asew no bɛkasa. Yɛnim sɛ ɔno deɛ ɔka a Kɔbii bɛtie. Ɔyɛ mommy's boy ɔn. Mafia, ɔyɛ mommy's boy. Oh, okay, ɔyɛ me maame tee, me maame tee. Ah, nti yɛbɛhwɛ na yɛne Kɔbii maame akasa. Nti Abena wei deɛ name yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ na wafrɛ Kɔbii na yɛahwɛ na yɛatoa so de afiri hɔ nom. Ɔmfa Me next case no ɛmrɛ me na yɛntoa so hyewhyewhyewhyew. Dilor fashion ae mepakyɛw sɛ wopɛ US, UK, Dubai, China ɛne Turkey nneɛma papa bi de asiesie fie ɛne office a, ɛyɛ Dilor fashion. Ɔwɔ home and office wardrobes ahodoɔ, dressing mirrors, chairs ɛne tables, stationeries, curtain bars, wall clock ɛne deɛ ɛkekaka. Na wopɛ cosmetics papa paa na ama wedeɛ no ayɛ fɛ, samina ne nku. Yɛfrɛ me Waliu Haruna. Waliu Haruna. Haruna anɔpa yi deɛ na ɛde wo nam? Anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ but ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Meyɛ adwuma wɔ. Kasa mmarima mu na yɛhu sɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Mewɔ ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Mewɔ Accra meyɛ adwuma wɔ graphic a meyɛ rider a me deliver wɔn papers no ma wɔn. By yɛ start adwuma no last year August. Yɛ start yɛ no na yɛ start no bade bade. Nti bade no na wokɔ ba a Wokɔ a wobɛgye wo fuel sika, woba a na wabɛgye hundred cedis. But ɛnam sɛ na me me deɛ no yɛ eh, two location nti me medi guy no akyi koraa mpo sɛ ɔkɔ ɔntua me 200 cedis but na ɔdi me ɔmpɛ sɛ ɔbɛte aseɛ. Aduru fuel sika no deɛ mɛgye no 200 cedis pɛpɛɛpɛ. Nti saa na ɛdi na ending of August no na ɔka kyerɛ yɛ sɛ na director sɛ eh, de by by day by day no ɛmboa no nti yɛnyɛ no a month. Nti yɛyɛ no a month a ɛno na bɛboa. Nti yɛyɛ deɛ a month no yɛn nim sɛ sɛnea wɔn calculate by day no saa na wɔn bɛ calculate by day no ara for a month na wɔn de ama yɛn. Ɔse daabi director sɛ sika no so nti yɛnte no so. Okay nti yɛyɛ meeting na yɛka kyerɛ no sɛ ɛɛ yɛte so koraa 1005 ɛna ɛyɛ last a yɛbɛtumi ne no ayɛ adwuma. Na ɔkɔɔɛ adekye a ɔsan baeɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ director sɛ 1002 ɛna ɔbɛma yɛn. Na yɛsɛ okay afei na yɛahyɛ aseɛ nti yɛafa no saa na yɛyɛ adwuma no akɔ anim na yɛhwɛ sɛdeɛ abɛyɛ dɛn abɛkɔ. Nti yɛne no hyɛ aseɛ dɔ no da yɛnim sɛ ɔno na ne tiri pɔ ɔno na abɔ ne tiri mpɔ aplane sɛ saa na ɔbɛyɛ ama director ɔnka nkyerɛ director sɛ ɔbɛtua yɛ ka a month ɔno ara na plane saa ɛka kyerɛ yɛ na yɛne no kasaeɛ nti director nso nim sɛ wɔntua yɛ ka by day ɔnim ɔnim sɛ wɔtua yɛ ka a month nti saa yɛ na meyɛ adwuma no saa kɔpem eh, last eh, this year eh, August 29 na mekɔnya akwanhyia moto na me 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 eh, moto kia na kɔbɔɔ me metɔɔ fam a mapra na riders no baako di me kɔɔ Kwalebu nti wɔn kɔtwɔɔ estimate na wɔn se me nsa no dompe no abu nti gye sɛ wɔn de dadeɛ de hyɛ dompe no mu nti ɔhɔnom na wɔn kaa mebisa nurse bi na ɔka sɛ sɛ mekuta bɛyɛ 15,000 deɛ a na me se 15,000 deɛ mennya nti ɛyɛ dompe no deɛ mede bɛkɔ akɔkyere ɛɛ bibiduro nti hɔ na yɛyɛ dɛn yɛfiri hospital hɔ a yɛde kɔ fie nti yɛ ɛɛ yɛkɔ Korle Bu no guy no frɛ no no wɔsɛne 500 cedis ɛmaa yɛn nti yɛfiri Korle Bu sɛ yɛkɔ fie no na wɔsɛne me 700 cedis ɛka 500 ho a na ɛyɛ ɛɛ 1200 na ɔka kyerɛ me sɛ me salary no no na ah na wɔka saa meyɛ din na me sɛ ah na adɛn na mepiraeɛ a Yɛde me ba eh, hospital a, month a ɛwɔ nti, me salary na ɔde ma me sɛ memfa nhwɛ me ho. But ɛnam sɛ ɛyɛ ɛnnɛ na adeɛ no siiɛ no, ma mentwɛn na menhwɛ deɛ ɛbɛsi. Nti metwɛn ara na me, me, mete fie. One week fra mpo mba, yɛamfrɛ me mpo mbisa me sɛ wo ho te sɛn. Ah, na me faa phone frɛ eh, obi a ɔda yɛn anim, yɛfrɛ no Mister Derrick. Mefrɛ Mister Derrick sɛ ah, Derrick, na that very day a adeɛ no siiɛ a wo sɛnde eh, me salary maa me na mede hwɛ me ho no, wo woamfrɛ me mpo mbisa sɛ sisi a ɛte sɛn? Ɛno ara ne sɛ woyɛ den saa. Sisi adeɛ na moyɛ me dɛn? Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ yɛasɛm ka ayɛ den ama no because boss sɛ yɛnyɛ eh, permanent workers nti no wɔde asɛm no kɔto boss anim, ɔmo gu so mentwɛn deɛ ɛwɔ hɔ biara ɔbɛma me mmuaeɛ. Na me so yoo. 3 days mente ne nka. Na mefaa phone frɛɛ Mohammed. Mefrɛɛ Mohammed sɛ ah, sei na Derrick ne me kɔ o. Mepraeɛ wɔansi ha mpo mbɛho sɛ me ho te sɛn. Mohammed ne yɛ hwan? Mohammed ne yɛ obi a me ne no yɛ adwuma. Okay, na sɛ ɔno nso yɛ wo colleague. Yes, me colleague. Epira na wopirae na ɛyɛ moto na ade yɛ adwuma no na ɛde wohwee hɔ no anaa? Ɛna. Adwuma na ɛtɔ moto no maa wo? Dabi, me ara me moto na ɛyɛ. Kyerɛ sɛ waa wode kɔ, woyɛ delivery guy. Delivery guy. Eti wo de wo moto bɛkɔ na wakɔ akɔgye contract no. Saa na meyɛ. Okay. Nti no, ɛyɛɛ saa no, Mohammed frɛ no bisa no sɛ, ah, Derrick, na eh, walu piraeɛ no, woafrɛ no anaa woakɔ woakɔ woakɔhwɛ no? Ɔse, oh, manyɛ adeɛ, fa kyɛ me. Ba mbɛho deɛ mbɛyɛ. Ɔhɔ a na me nso me tamfo mfrɛ no na ɔse ɛn director sɛ ɔbɛma no 10 million na ɔde ama me. Tɔ. Nti ɔkaa saa no me dɛ na meyɛ din 3 days biom me nsa nte ne nka na me toa no ɛwɔ no office. Me kɔɔ a yɛse Derrick apue na me yi phone frɛ no that very day na yɛ 11th. Me frɛɛ Derrick, Derrick mpakyɛw o maba wo office. Sisi a mo gyaa me meda fie mewɔ ayere ne mba me nko a me mba mete fie a akɔm deɛ nti na me baeɛ. Nti me baeɛ a ɔ me frɛ no saa na ɔka kyerɛ me sɛ ah sika no a director sɛ ɔde bɛma no 10 million no ɔmfa mma no nti ma me ma no pressure sɛ ɔde maa no anka ɔde ma me nti mentwɛn ɔde ma no a ɔde bɛma me. Nti wɔkaa saa no na me me san m'akyi yɛ dɛn ɛkɔɔeɛ. Mekɔhyɛɛ fie saa one week biom na ɛno nso yɛ 16th September no ara na me san kɔɔ hɔ. Meduru hɔ a na wɔn se ah woamba ntam Derrick apue sisi a na eh, man bi te hɔ na meka kyerɛ no sɛ mepɛ sɛ mehu director ankasa a yɛyɛ n'adwuma no because yɛyɛ a yɛkɔ ne hɔ a Derrick sii wɔn time ɔno koraa a wɔyɛ wei no wɔntumi nhu ne director saa. Na sɛ Derrick ne na esi adwumawura ne nan adwumawura ne nan nti ɔno na ɛne mo yɛ negotiation sɛ adwumawura bɛtua mo ka sei sɛ ɔbɛyɛ dɛn no, ɛyɛ Derrick ne na ɛne mo yɛ bra ma me mimisa wo yie, ɛyɛ Derrick na na ebisa ɛne mo yɛ saa nhyehyɛ yɛ no ba ɔfa mo adwuma no wama mo anhyia adwumawura ne da? Dabi, because wɔfa yɛ adwuma no, wɔfa yɛ adwuma wɔn ma ɛmbɔ mu nkɔhyɛ adwuma wura no da sɛ wei na yɛ adwuma. Na sɛ wɔn ankasa no sɛ nka wɔampira a mampira a nka wonya w'adwene sɛ wokɔ so because wo ma me nkasa toa so. Asɛm bɛɛ ni, yɛbisa wɔ asɛm a mama no si na wayi ma no na mesɔ mu na nso woasɔ mu toa so deɛ abɛyɛ dɛ ne yɛatumi ayɛ adwuma no. Nti mebisa mama no nsi na hu asɛm a mebisa wo. Wate aseɛ? Deɛ mebisa wo ne sɛ nka nye pira a wopiraeɛ a nka wo ankasa no woanhwehwɛ sɛ wopɛ sɛ wohu adwuma wura? Daabi, because mehwehwɛ abrɛ meka a ɔse adwumawura ni hɔ. Adwumawura ni hɔ, ebi a adwuma wɔ ntena ase, wɔtu kwan, wɔyɛ se saa na ɛyɛ a ɔyɛ wɔka. Nti akyire wokɔhu adwumawura? Nti because mekɔɔ 16th no deɛ ɔnni hɔ no na meka kyerɛ obi na nipa no sɛ ɔ ma menkɔhwɛ sɛ director wɔ hɔ a ebi a ɔno deɛ ɔbɛboa wo. Nti nipa no kɔɛ a na lucky director ɛwɔ no office na ɔse membra. Nti mene no kɔɔ director hɔ no, yɛwura hɔ a na mekyia director na ɔhu me, ɔse ah, wo na woapra no? Na mese ae. Ɔse me mewɔ ha na Derrick aba sɛ boys no baako ayɛ dɛn anya accident nti wɔse wo sɛ wo spend sika 2000 awɔ Korle Bu, okuta 1000 nti wɔma me mema no 1000 na ɔmfa ma wo na ɔmfa yɛ dɛn nka ho ntua hospital bill no. Na mese ah, me menka nkyerɛ no sɛ me saa menka nkyerɛ no saa. Na ɔse o ɛnam saa nti na ɔde 1000 na yɛ dɛn ama no sɛ that very day sɛ wɔmfa ma me. Nti Derrick wɔbɛhwɛ me wɔ fie? Na mese daabi. Wɔmfa sika bi ama me? Na mese daabi. Na ɔse yoo, sɛna meka no deɛ wate. Nti hɔ na wabisa me yɛkatua no asɛm na meka kyerɛ no sɛ yɛyɛ baade baade no wɔsi yɛnyɛ no ɛ wosi yɛnyɛ no a month nti month no na yɛyɛ no. Na ɔbisa me sɛ month no wɔtua yɛ sɛn? Na mese 1002. Na ɔse ah, me me menim sɛ baade baade na na metua ɔmo nti baade baade na na me deɛ meyɛ dɛn metua no aba no sɛn na ɛyɛ month. Na director sɛ ah, wante aseɛ nti memfa me me colleagues a me na wɔn yɛ adwuma no baako number na wɔmfrɛ ɔno nso na wɔn bisa no. Na me di Mohammed ne number yɛ dɛn ama director. Nti director 4 days ɛna me san frɛ director, wɔn me nipa no Mohammed mbisa no na director sɛ watu kwan nti waba. That very day na ɔfrɛ Mohammed ɛbisa Mohammed. Ah eh, dwuma no sei eh, moyɛ no sɛn? Na Mohammed nso ka deɛ mekaeɛ no pɛpɛɛpɛ. Na ɔse ah, me deɛ mennim no saa, by day by day no ara na me deɛ meyɛ dɛn, metua. Nti na ɔse by day no ɔtua sɛn na ɛma Derrick? Yeah, by day no sɛ by day no na yɛgye 100 100 cedis. Nti na me me side no yɛ eh, eh, two location no, me strike sɛ mbɛgye 200 cedis, but wante aseɛ ma me. Fuel sika no nko ara na ɛyɛ a wɔma me double. Nti yɛyɛ yɛ calculation koraa sɛ 100 100 cedis no koraa a, yɛnyɛ 26 days a month a, ɔyi 1002 na ɔde ma yɛn na ɔno afa nkaeɛ no a ayɛ dɛn aka no. Saa na ɔyɛɛ nti wɔmpɛ sɛ yɛbɛnya kwan koraa mpo kɔ bɔs hɔ mm, sɛ akɔ akɔtie. Wokɔ bɔs hɔ a ne to bɛte. Saa. Ah, yɛbɛte ne to. Nti saa. Adwuma mpanimfoɔ bebree abiebie adwuma de ahyɛ nkurɔfoɔ nsa. Bebree saa na wɔyɛ. Saa. Wɔmma wo kwan ma wonkɔ nkɔhyia panin no na Saa woakɔ na akɔka wɔka. akyerɛ no. Saa. Enti mehwɛ calculations a woyɛ yi a, ɛkyerɛ sɛ sɛ nka panin no koraa no yɛmfa no sɛ one location deɛ na ɔtua. a Yes. by day no ɛyɛ 100 cedis a, 100 cedis. yɛte Saturday ne Sunday ɛfiri mu No, a, Saturday wom, Sunday Saturday nko wom, Sunday nko ara na ɛɛ ɛnim. na ɛnim. Enti yɛte Sunday nko ara na ɛyɛ four no koraa firi mu a, nka 30 no, nka ɛbɛyɛ 2,600 a 600, month, yes. one location o. Ɛɛ, na ɔno yi 1,200 no de ama Oh me. God. Kyerɛ sɛ ɔmpɛ sɛ mbɛbɛn box Ghana ne koraa mpo, asisie. ɛna Ghana. ɛna ɛna mbɛtie deɛ ɛkɔ so. Kyerɛ sɛ nka 2006 no koraa no wɔmfa saa one location no deɛ no ɛmma wo Ɛmma month me a month. na nka ebia two locations no deɛ ɔbɛgye no nka ɔno ne nfa Fa. baako no a aka no mpo Saa. ɛno nso a 1002 na ɔde ma wo. 1002 na ɔde ma me na me na me brɛ two location no nyinaa foil no deɛ ɔde bɛma me ɛ ɛ ɛ two location foil but ɛ sika no deɛ. Foil ɛ deɛn? Ɛ ɛ ɛ petrol si petrol Ah okay money no fuel fuel money okay. no ɔno deɛ ɔde bɛma me for ɛ ɛ two location but salary no deɛ. Lalai, maka aka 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 abrɛ. Nti yɛne no startee September eh, eh, September no koraa, ɛbaa this year January. Wɔ eh, yɛwura January wia, yɛwura February mu kɔ 10 February, na yɛ sika mba. That very day, yɛ nipa mmiɛnsa gyina n'akyi sɛ wɔmfa yɛn nkɔ director hɔ na yɛmfa yɛ haw nyinaa nkɔto director anim. That very day, wɔka kyerɛ yɛ sɛ director yɛnhu no basabasa saa. Even though ɔno ankasa a wɔyɛ n'adwumayɛni no, wɔntaa nkɔ director hɔ saa. Derek se sɛ yɛhu Yɛnhu director no director basabasa saa saa na saa nti na ɔka sɛ kyerɛ. Na woyɛ asɛm wei a adwuma na meka no, biribi me haw megyina a. hɔ, Basit gyina hɔ, Kantanka wɔ hɔ na ɔka saa asɛm no yɛ dɛn ɛkyerɛ yɛ. Wɔn a Nti na wɔyɛ adwuma baako de ɛ sɛn? ɛ Kantanka. Kantanka ɛna ɛ Derek ɛ ɛ wei Basit saa na. Ɔse director deɛ yɛhu no Yɛ yɛnhu no basabasa. saa ɔno Eti koraa. sɛ wo wobu nkɔmpɔn kɔhwɛ w'akyi na wokeka bɔ mu a, moayɛ adwuma no how many months? Yɛayɛ adwuma no 12 month pɛpɛɛpɛ Na na sɛ one menya year. eh, one year One year no pɛpɛɛpɛ. wohwɛ a Derek watua 1002 month no nyinaa. Tant thousand even though eh, December no koraa no wɔ wɔ holidays no nti wɔte yɛ sika no so. December no wɔma yɛ 800 800. Asɛm a ɔka yɛ nokorɛ. Ai me na meka kyerɛ wo. Mempɛ sɛ December yɛbɛtwa ntorɔ ato Derek so o. Mentumi ntwa ntorɔ nto no so. December a nkurɔfoɔ ma wɔn adwumayɛfoɔ ɛmo no adeadeɛ a wɔkɔ fie kɔdi Buronya no, Derek eh, wɔmma yɛ hwee. Wɔsan te yɛ sika no so because of holidays no, wɔatete so. Na wei na ɛbaeɛ no a wo ankasa wofaa akyiri a wokɔhuu sɛ eh, panin no tua by day By ɛna day ɔno no. no tete so de ma mo month no, Month no. wotumi kɔka kyerɛɛ director no sɛ deɛ Derek de yɛ mu nie? Me eh, ɛsi saa no mefrɛ eh, eh, director ɛna me ne no kan na meka kyerɛ no sɛ eh, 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 deɛ Derek yɛeɛ no deɛ me me sika a me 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 eh, Derek diiɛ no me mbɛgye me sika. Ɛna director sɛ oh menyɛ abotrɛ na ɔne no koraa wɔ meeting kaseɛ because deɛ ɔyɛeɛ no ɛwɔ sɛ ɔne no ntena ase na ɔntie asɛm no ase yie. Nti director kaa saa no me 4 days time ɛna na me mefrɛ no na even though na 4 days time a ɛyɛ eh, Friday na me frɛ director director sɛ wɔn ayɛ meeting nti meeting na wɔn yɛ no ɛɛ deɛ ɛwɔ hɔ bia no ɔbɛka kyerɛ me nti that very day no me frɛ Derek koraa na ɔsi wɔn yɛ meeting nti meeting no wie a because na me 10 million na director di maa no no ɔmpɛ sɛ ɔdi sika no bɛ maa no nti 27th ɛɛ ɛɛ September a ɛyɛ Saturday na director wɔn yɛ meeting no Friday 26th ade kye 27 ɛna Saturday na ɔsɛnde saa thousand Ghana na director di maa no ɛde maa me because of director ama no pressure sɛ wɔmfa saa sika no yɛ dɛn ɛma me nka me nkɔ me ntumi nan ansi director hɔ a nka saa thousand Ghana na director di ma no Deɛ sɛ ɔmfa ma me woyareɛ na koraa ɔkɔkɔ gyeeɛ no. ɛɛ ɛno koraa no nka ɛbɔ me nka ɛno nka Na wɔmfa ma woyareɛ me. no ɔno ankasa Derek no a wɔyɛ adwuma no manager no woyareɛ no ɔno ankasa ma wo sika bi? Dabi wɔmfa kaprɛ ma me. Wamma wo Mese sika a hwee. wɔsɛnde yɛ ne me salary month because ɛsi pɛpɛɛpɛ 29 August nti wɔtua me ka. Nti apart from salary no, Salary no ɔno wɔmfa woyɛ sika biara adwuma mma me. in line of business wakɔ akɔnya accident, manager no ankasa anka sɛ bi a adwuma no nti na wakɔ akɔpira nti me ara meyi sika sei koraa de ama wo, ama wo bi. Dabi. Afei deɛ director no nso de ma wo a wakɔgye adi. Saa, director no de maa me no na wakɔgye adi. The day no a Me me kɔɔ director no hɔ no na ade kye a me ka me mmɔbɔ asɛm sɛ me ne me yere te fie yɛ nyɛ aduane ndi akɔm because me na ɛyɛ a me kɔ ba a yɛdidi nansa nso me nkɔ a me mba na director send me 500 ɛno ne 500 ne 1000 Ghana no a eh, director yere no a wɔsan de maa me no ɛne sika a wɔn yɛ dɛn wɔn de maa me ɛwɔ hɔ nom. Ɛyɛ asɛm o, nti sɛ wokeka ne nyinaa bɔ mu a, sika sɛn na wohwɛ a kɔdi Derrick hɔ? Because me Me keka ne nyinaa bom sɛ true salary na me sika eh eh true location na me sika ɛdi Derrick hɔ ɛbɛyɛ eh 37,100 ɛno koraa no mate almost holidays no holiday eh public holidays ɛbɛyɛ bɛyɛ 18 days or 17 days ɛna eh yɛfrɛ ne sɛn eh day bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi akɔ adwuma yɛkɔ akɔduru hɔ na yɛtena hɔ ama nan abɔ na machine no sɛe na yɛnyɛ adwuma Nti mayi almost ɛno nso bɛyɛ 12 days koraa de ato nkyɛn ansa na. Kyesɛ aka 37,000. Yeah, 37,000. Alright, yɛpɛ sɛ yɛne Derrick kasa. Producer frɛ wo, wɔne wo adi nkɔmmɔ bebree na ɛberɛ no aso sɛ yɛne wo ba abɛkasa. Derrick, yɛfrɛ wo a, puupuu, line no bom saa, wompeke call no. Fa call no na asɛm a aberanteɛ yi reka yi, wo nso wo deɛ ɛwɔ mu no, bra bɛyi wo ho ano na ɔne producer kasa kakra. Momma yɛntie bi mmra sɛ obi abue adwuma na wɔde wo ato ano sɛ manage adwuma no ma no. Worefa adwumayɛfoɔ, two locations, mewɔ gyidie sɛ wobɛgye ne nyinaa afiri director no hɔ. Na adeɛ nka fa mu baako koraa mpo sika accurately fa ma adwumayɛfoɔ na nka wofa mu baako di. But mu baako no koraa mpo no woasan akyɛ mu, ɛnnuru half mpo. Ah adɛn ɛna yɛn ankasa bibini yɛ nipa o yɛdi yɛn ho awu saa Derrick peke call no na yɛne wo nkasa yɛntie ne audio no mmra. Ma but Haruna meyɛ sɛ mefrɛ no na me ne no asettle issue no ɛnnɛ anwumerɛ yi. Lawson Nti FM. no mpakyɛw momma me mmerɛ na me ne no nsettle. Sɛ ɛntɔ asom a na afei yɛde aka afiri hɔ no. Ɔde abɛda yɛ ada a wɔn yɛ nyina so no yɛn nka mfiri hɔ na ɛno nso nyɛ Okay, me adanseɛ. meyɛ m'adwene sɛ meyɛ m'adwene sɛ okay boss meyɛ m'adwene sɛ wapira ɛna adwuma na ɔyɛ ama yɛn nti na ɔfa so yɛ dɛn epiraeɛ nti meyɛ m'adwene sɛ okay ɛnɛ nka mɛfrɛ no na sisi a ɔte fie yi a ɔnyɛ adwuma yi a ɔwɔ hɔ yi I will sort I'll, I'll, I'll pay him his salary that he used to get every month no. Wate aseɛ? Mempɛ sɛ issue no ɛbɛ escalate. Nti na me ankasa mefa ato me ho so sɛ I'll settle him his salary every month till he gets better. Mpakyɛ wate aseɛ? Metie wo paa. Yeah, nti no that. Momma memmɔ pause na memmisa Derrick sɛ ɛdeɛn nti na ɔmpɛ sɛ issue no ɛbɛ escalate. First question a Derrick mebisaa no no, mese baabi a wɔ biara no peke wo call no na bra bɛyi nsɛm ano. Deɛ nti a wompɛ sɛ issue no ɛbɛ escalate no, bra na bɛyi ano na yɛntoa so. Yɛntoa so ntie audio no mmra. Was what a me decide sɛ mɛyɛ but mepɛ sɛ nka me ne no ka ansa sɛ ɔbɛgye atom a. na yɛayɛ yi because menim sɛ ɔyere wɔ mma and I wouldn't want to keep them hungry so ɔda ase nti ɛnna mefrɛ no no na ebufuo ɔkasa na meka kyerɛ nti Yeah, the same thing ɔde aba a ɔkasa nti na ɛsɛ yɛafrɛ wo nso yɛpɛ sɛ yɛ so yɛma akwan na nso deɛ wowɔ no woka na obi ahu na ɔde bɛda Lawson TV Lawson Radio nso wɔ afidie so wɔ Lawson TV live program ayɛ no ha no nti na yɛn nso yɛafrɛ wo yi na yɛhu kwan yɛbɛfa so a Eh yɛ nso yɛbɛfrɛ no nka waboa yɛn na yɛhu how to solve the problem aba nti ne yɛafrɛ. Yeah, nti no, yeah, nti no, that's the offer I have for him for now till sɛ menim sɛ wapira wɔ fie, he's a rider, wate ase, nti no sɛ wan ride ɔnkɔ ba. 96.3. No, nti no me ne no settle saa issue wei a, then whatever it is no ɛwɔ hɔ no na afei yɛaka. Ɛnneɛ Mister Derrick yɛnyɛ no sei, wɔde abɛdan yɛn deɛ a, yɛmfrɛ wo na nso boa yɛn na yɛnhwɛ na yɛmmra mu na yɛnsɛte biribiara na asom asɛm fa no asɛm. Enti Derrick deɛ nti a woka kyerɛ producer sɛ yɛn settle, wompɛ sɛ case no ɛbɛ escalate no, yɛpɛ sɛ yɛnya nkyerɛmu. Na afei director no a ɔde adwuma maa woɔ sɛ manage adwuma no, Yɛpɛ sɛ yɛkɔ director no nso hɔ na yɛkɔ kɔnfɛme firi ne nkyɛn sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ sika no ɔtua by day ɛna ɛde ma wo deɛ a, ɛneɛ deɛ aka mu nyinaa for the past 12 months no wode ka, woafa ka Derrick! Wɔfa ka wei yɛbɛ involve the Ghana Police Service, yɛbɛma polisifoɔ aba mu, wɔn na ɛba no nhwehwɛmu a yɛgyaa de hyɛ wɔn nsa na mmara ayɛ saa adwuma nti it's either sɛ Derrick wobɛfa phone no na wobɛ promise sɛ ebia sika no wobɛtua anaasɛ yɛbɛ go ahead ne yɛakɔ adwuma wura no nkyɛn wɔ confirm sɛ ɛyɛ ampa wɔde sika no ma wo in full ɛna ate so de ma wɔn sɛ yadeɛ aka akyire no simple and tiatia na watua de ama wɔn. Enti producer kɔ so ara frɛ no kɔsi berɛ a Ɔbɛfa call no na ɔno nso aba abɛyi n'ano. Ma Lydia mpakyɛw brɛ mu. Derrick to atwi I tell you. Hey, ebinom tiri mu ɔden o. Sɛ paa sɛ nnɛ adwuma ho den na obi abue n'adwuma de ahyɛ wo nsa sɛ hwɛ workers a aka no na hwɛ wɔn. Wogye sika no a na wode ayɛ ayi. Main one no koraa ɛwɔ sɛ wotua ɛyi 120 no na wode 80 de ama wo. Wo tiri mu ɔden Derrick. Bɔ mmɔden, bɔ mmɔden. Afei na wompɛ sɛ ɛbɛ, ɛbɛyɛ bebree. Bebree no deɛ ɛnyɛ ayɛ, ɛnyɛ aduru ha no, ɛnyɛ ayɛ awie. Ɛno nti mɛsrɛ adwumayɛfoɔ ne wɔn a yɛdeda adwuma ano sɛ nkorɔfoɔ a ɛwɔ mo ase no, wɔn mmɔbɔ. Seesei a worekasa yi, afei na wobɛhu sɛ ɔwɔ yere wɔ mma. Ɛɛ, wɔ, wankɔ amma a, wanya adeɛ a ne yere ne ne mma didie. Ɛno nti afei na wohunu saa. Abɛduru Lawson afisɛm so, afei na wahunu sɛ aberanteɛ yi, ɔwɔ yere wɔ mma. Ɔho, ɛyɛ atirimuɔden na Derrick bɔeɛ no. Ɔmmɔ mmɔden ara na ɔmfa call no, ɛno mmom bɛboa no na yɛntumi nhwɛ sɛ aberanteɛ yi ne ho bɛtɔ no. Na maame, deɛ ɛdi kan no, yɛbɛyɛ a wɔbaeɛ, Mafia, ɔho, yɛse w'ahoɔfɛ de wo bɛkɔ na wo suban nso so de wo bɛba fie. Well, awuraba no, ɔne Kɔbii no anware deɛ, nanso mehwɛ ɛyɛ Mafia su ne ne ban ne n'ayi kakra a, n'ani so ɔhye. Ebia wamfa ahodwoɔ ankɔtena n'ase fie nti na n'ase Maame Awurabena no ne bo afu no saa no. Ɛyɛɛ dɛn na ɛyɛɛ dɛn? Sɛbe wo ne aberanteɛ no na ɛwɔ hɔ. Ebia wo kasa mu ne wo nneyɛɛ mu no, ano ɔhye ma maame no, n'ase no. Eti na bi a wɔwooeɛ no, wɔkaa sɛ, Me deɛ mfa ba biara mma mma mmɛto me no. Ɔho, eti suban ho asɛm na meka. Menka sɛ Mafia ɔnyɛ nipa papa, anaasɛ bi a, na mmom sɛ wokɔ efie bi mu, efie mu a wo ne barima bi rekɔtena, titiriw sɛ na ne wo nsenom ne wo nkumaafoɔ wɔ hɔ no, yɛ a na woayɛ very careful, cause wɔhwɛ adeɛ. Ebia barima no wɔ hɔ no nti wɔntumi nka. Ba a onya firi hɔ pɛ na wo nsɛm mmaako mmienu bi totɔtotɔ bɔne so a, wobɛhu sɛ na wɔreyi wo ama. Na mmom ɛyɛ Kɔbi ne Nana no a wo ne no kasa akyire no, maame, ɔyɛ, ɔyɛ pa ara, ɔte asɛm ase. Ɛno nti Kɔbi, yɛne wo kasa a, bra bɛhwɛ akɔdaa no. Sɛ Nyame yɛ adom na yɛyɛ DNA no, na sɛ ɛnyɛ wo ba a, Mafia de ka, ɔse ɔno ara koraa ɔbɛtua. Na mmom sɛ sɛ ɛyɛ wo nso so deɛ a, na agya, woahwɛ asi biribiara ano kwan na watoa so ahwɛ wo ba. Alright maame.